Enano munya suntie anwanwasem ejanom munya suntie anwanwasem yenam agora so de beka anwanwasem yenam agora so de beka konfo kesia no che huasem okonfo kesia no okonfo hine no okonfo hina no che no ase nyame amesika jafiri sura bira Asante man okonfo kasiye no okonfo hine no okonfo hina no chi no ase nyame amesika jafiri sura bira Asante man anochie onana no de frewo ai anochie ma homini so aye anochie onana no de frewo aye anochie ma homini so aye Refo yamamu nyina akwa aba ne yemfa mumne NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO yesoma me bia wo bia wo hwe me se yesane no madwemba enye asem keto akra fi champion mienu ne aduonu mienu de ya ka kire mu se yaba nani bre so yaba no pabne so amamre ne amane eguso ayehyem kina yeduadu mu bia mu fifi mu ba bia akohye bia ne wo se edosu kɔ ne yedo kye ne ekoyie ne yede ba ye be yaba de wo se yepepa ho ye wo se ye sa asisu bia mu no yesisu bia mu na akona no yene mu hye adwumadie bi ase na enne yesa ba abetoa so yenkoi na book na nkasa wa ha yenko na yenkopem no ne yema kwanse betimi abie mu a na afi yemmiem ne yenko ofan person ne ye kenkan no ne yenko kenkan Asante ngoma okofo POMAA mabere wa papa bi ye mo akwa baba NYANSAPO kasa mfu na wumpo mu tesai nyankopɔ otumi ye do twedi ampo ase na wuduku yi se de wasi asini ewodin bi ana so we no de eja tete wo mpanimfo dukua no an ma bopo na be senisi we ne efremfo anu po mesima wade hu na na fo do podo de no wo bu bosi si mo ma no so you debo na bi ne bo wi wo ho wa afo ntoma nyina ya ato ne yamagu toma de kasa ya de se de si fran toma kasa se de si boduku kasa yetibi efrant baby no wachim no ato nachi na wo se entoma no de sabi kwase abi di machi arafo yenkoi na ene ya ka che mo se aman hinenom binom ye benya de nye ni nyina na ebetimi aye nanso de ye benya de eni nkro bi ye betimi anya emu ahemfo aba ahemanom wonmo ba enwuma edi wonmo chi entwene no ene mmen no ebi tetesei enne eno na yaba ye ba besue enne de yaba abere wan kasa fie yaba no wan kasa krom ti ha ni ye bewura no na yamma na biani no wode a kire ye abrewa enne de yesa nam ne namwa ye pese wan kasa krom ha Apatrapa o mpetrimpa kroni di ankasa no e pese yehu ohene ana ba ahemma wa ha wo kodwabo biase na wo pia enwom ntwene bi anase mmen bi a eya hyensode mi hu se we di Apatrapa ohene na eba na Apatrapa ba panyin na ebe yi no abra no ntini edam me kurom ne ha aha na ewo me ha na mfiri na enne no yama ne ma bi atoto ase akane ne de na Apatrapa hema no nya hema no we wo hene ba sante hene ba itisi bibi si ni papa fie na wo pie no akwa edom wo di na kire no ye wo dwuma ye toma no na ibi ne se ye wiemu onuma ye blesi amwe enu we nu bra behoma obanye mecha panye na du we nu be kwa di ohene tie wiemu onuma ye blesi amwe enu we nu bra behoma
na ye kuro no ye frɛ ho adankyemna so adankyemna so Achiaa panyin na nu wo no be kwa di ohene wo ye wiemo onoma bresiamwe enu wa kunu bra behwe uma na wode ne dom yi kodu na bia wo matena se ache kakra no ne asan apagya Oba hime Achiaa me kwado mresin ode ye Achiaa me kwado mresin Oba hime Achiaa woto mami amenu ye wode ye Achiaa woto mami amenu ode mrasa bemma yensuye no ode bi bemma dware de wodi ni ebo ni wode ye Achiaa panyini Oba hime Achiaa me kwado mresin enu Achiaa me kwado mresin Ode mrosa bemba yensuye ode bi bemma dware de wodi ni ebo ndini wode ye Achiaa panyini Oba hime Achiaa me kwado mresin enu Achiaa me kwado mresin na chese Achiaa ye kana semi na oye Oheneba panyini pa Asante Hinimba emma ni nyina wona epanyin Asante Hinimba ye wa Asante bebu he nyina firi titi nyina Achiaa na epanyin ti Achiaa panyin enti osheda beti se kuro we di ma ne ba na asese se kuro yi de na mpanyinfo bi ne di ka be kekere ne wo mu te ase ho ne frɛ ho asaman na wohene bai na wote adankyemna so edum baabi a materisi dan ne sie ne pe ebra konfuanoche eba Asante memu no a wo boa no oboa ye wira no na baabi akageti awe na hoye ateche entonton adobenon ene pempurom na wo ho na da adankyem so wo ho ti ni pentimi mfa ho ti konfuanoche ne be yi adankyem no edi ekọ baabi a wo bo pampa no ekọ baabi a materisi da asie no oduru ho na odi ne bodu ahwe fom na asase ngo pae na wo kira adankyem ne se wo mu nko enti wo kọ ye no ene wo kọ bo na se tutu ama no ye se adankyem no a wo mu wa ase ho akoyi abepe ekorabere na ne tutu na nan ba ne chese na se tutu ni konfuadoche no nipa ba akwa wo beboa na amra kekere santeman na otutu ne nan baaye enti wo baaye no obehunu ye no se adankyem bina so ni aha de frɛ ha adankyem bina so ehwodo wo si dan de ma ne ba Achiaa panyin na wotie na ha de semeka na ye yefonni enti ena oba ha sa mpanyinfo no ebosom ta akwabena ho se obepa wo enu no a obi bu na nimtie a opapa gi kure nyina de ma no wo mu ane ye wo ho dada no ogi kure firi wo mu nsam de ma no da baabi a no wo mu tie esama ho no eho nhue da ho ye frɛ wa esama nhua eda ase ya na wo se ho ya ateche ontena ho ye mpe baabi ye ho wo na o ma akiri ne kuru ewo ho enti empanyinfo ne fa asase ne so a na o beduru baabi a yeti ahanhue ta ateche ni ha no mko ka chense na baabi a yakonya nde nhue to te se de nya o mpetiri empa na chense na behwe no su ha de o mpetiri mpa ti obi aba ye de petira mpa pe ni ene ne yaye de abi ahehwa yaye no Apatrapa nti we no na mpanyinfo no hwe ya wo mo di san nyom de mani na chense se de wo hene ba no abenya ne baabi atra kama na saa nyum ya na wotue enkanka ni ye riemo anoma ye bresiamu eno wa ye bra behwe oma metate nyum kra fo pa obi atimi to bi anasa je se oba panyi pie nko ani timi to ma no na yi saima oba panyi nko a na akire ya agoro buye no enti se obi ya egora da se na naba ho a na dwuma ye to di hia no abro asese saa nyum no so biem because mimi say ye nyuma me pepa na me hia wi no amate mu nsam ni yie
sanse na meto ne basasa Ewemo onuma ebresi amwe enu we nu bra behoma obanye me cha panyin enu we nu be ko di wahene wo ewemo onuma ebresi amwe enu we nu bra behoma adanche braso e cha panyin enu we nu be ko di wahene tie ewemo onuma ebresi amwe enu we nu bra behoma die nti e ma nwumi ye me dabrewa na e wa afidie bi wo ho a wo mo de dua na aye na wo mo tena so sei na wo mo de wo mo nan na wo mo ye ne style bi sei yi wo be hu ni din ama me frɛ ne premprensiwa na jigum wo ma ye no wo ma sade tontondua no na ase ene ye de ahyehye ho ne premprensiwa no sese wa me hu anwum mienu ebi mu ho no ma betimi di akan ho ana bebeda adehia abusua mienu me papa fie ene hia ahene fie ena maame so de ene Achiaa Panin ne hia ahene so no nso ye ohene ba wo konkodene te sekane no na wunya bibi kwasa o ewo tumi bi a no nti na Achiaa Panin de no hyewa se de wo di na ebodi enti woro nso konkodene na wo baaye no ohene ba hia ahene so wo ne dwom ono nso hiafo ya di nkwakora di ehia so asi ehie abewato mo hiafo ya di den nkwakoro edi ehia so asi ehie hiafo ya di nkwakora di ehia so asi ehie kwe nyankwarwe hiafo ya di nkwakora di ehia so asi ehie enyankwa abira yiwe hiama ya nimo hiama ni nimo yen na ye de na be na siso osun uguna kutokubu a na no so ni ehun se be ma bi a odi mu ekun a wo koye ne bra wo bire ye nyina no esi ni yie ti hiama ni nimu wayen se enwumi kura ne se metiase ebetimi akantia wa se wodi ne hiarese nso esi ni yie se wakokon enti ekokoro eni hia ni bidi ofam nyina no esi ni yie wa mehia na ama wa munu ho bomfia ye momo hia enso no konkondin emene ye esi ni yie enti na ekon no okoye akoje ni papa eja pade ye baaye no ni o ma na nsase a eso e ba wonya abodini kese e wa Asante na yim eno ni wo moto dwom ne se hiafo ya odi nkokora di ehia so esi yie enwankwa abra yiwe hiafo di nkokora di ehia so esi yie enwankwa abra yie hiama ye namo hiama ni nimu wayen ni de na benese so wosono ubuna kotokubu a na kire se ali mu oduro bi na eba me ho awosen kafra yedase nese nyansapo no ze nyansapo yeso yakwese osono eba mamre mu dia memu ya kotokubuwa mu ya kotokubuwa kura na mamre ne amane de sanse yewodi yepusu no a yetene pampan yetene kankan ye na wo boa ye na afei wodane ani na oyi de ehinta na esumasem ni nyina ede ekireye enti nyansapo ubu ya kotokubuwa aha ena yedi ebesie midi ene abusua pani ousu eduom yema munyina mo ene hwe adenti ne ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu duanani wie klaman wo yesofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antime nyina ni mu ampata na wo yade ya